yo adofonom ye bom paye na ye de ho ase Nyankopɔn nsa oso ni asase ewura obrohunfo gya ye da wase se ene so wa me ho kwaye se yemfo ase mere nkofo so se wudu tumi ene wa ho odin bedi nsema ye ba yachi ayishira amaye ye da wase we ne Awurade Yesu din mu amen Amen. ye da Nyankopɔn ase se Nyankopɔn ame ho kwaye na ene so odina sam kronkron so ebre mo ankasa mo nua ene mo dofo apostle Kwatin the bride of Christ and amoti yenkan and then so Awurade na nasam so ene ye be kasa di yensiesie ho so de be ya nyame asema ebai e betimi aboa yen na last week no ye kasa fa nyema bi ho thinking beyond what is written but and then no ye he ade ba akubi mu ansa na Nyankopɔn ma ho kwae ya toa eno nso so na nka Nyankopɔn asem wo Matthew asempa Matthew 5:37 Matthew 5:37 or say na momma mo asem enye ane dabi na de aburu Yesu no efiri boni mu ene ye be gina Nyankopɔn ensem me so na fe de adutu ye mfo ene edo no ba koye practical message Awurade Yesu say ye ma yen ane enye ane na ye dabi nso enye dabi let your yes be yes and no be no ase yini kan dia se asem Awurade Yesu kan na ni di asem yachi ebise eye order bi instructions bi na say ye order bi na odi ama na chidifo enye afutuo nya advice say ye pa ye ma ya asem ya ane ye mpenso a ye ma ya asem enye dabi eye command na ne no ye beso ye ho ahwe na fe ni abubusa ye ho nso ye nsem bi na ye de yi ankasa ya abrabọ no nti ne wo betie me no nsem bi ye befiri onyame asemu aba no wo de be check wa abrabọ na wo de abusebusa ho nso ho ahwe nti ne nkama se se ada se test yourself nti se ubusa ho nsama na se ask yourself ni nyina de open obi aye nti ye be ye ni ankasa ye ho nso hwe bi ahwe na fe atimi aboa ye se ye fa Nyankopɔn asama ke nka ya Bible mu no enema bi wo ha Onyankopɔn empese ye be ye ana enema bi wo nso de Nyankopɔn pese ye be ye nti enema mienu do's and don'ts monye mamonye na enema Nyankopɔn se ma ye nye ana enema Nyankopɔn se ye nye no daachi Awurade bebu se ye ho asam moment eni kan fan si ya dwom nti na wo se ye ma ye ane wasem bi a woka bi ya na ane dabi nso a dabi na woka Nyankopɔn asem wɔ 1 Corinthians chapter 5 verse 5:9 wɔse wɔn mo entene no enye Nyankopɔn ahennie no saa na Bible no ka sɛ munim sɛ wɔn a entene enye Nyankopɔn ahennie no mo na ada mo dramɔfo ne abosonsomfo ne awaresɛfo ne ahohwifo ne mmarima wɔne mmarima da bo okeka na mebebre se ndi ha se wo mo entene enya heaven ko na yese ne wo mo entene be ko heaven vese wadwini mu wo mo entene nko heaven wo mo entene be ko heaven enya ne anka se yetene ni mo tene efiri Awurade emu Nyankopɔn kwan ya wa kire se yemfa so se yefa sa akwa na so pe se de wakade a Nyankopɔn bu ne tene ma ye Nyankopɔn tene Nyankopɔn kwan a ye be fa so na ye be nante so na Nyankopɔn bu ne se yetene to be a one thing bia the heaven de onya ho enko nti wo se sa amre yeni ankasa edika ebu se ye ho questions bia da ha chi Nyankopɔn bu sa yen questions bi ye ko Nyankopɔn atemu adwananim ho a likely se Nyankopɔn bu sa yen ya yeni ankasa ya abrabo mu asem ama nipa bia so no unnim ho chen se de obi enim wo nti nsema nsema ubu wa ankasa no ubeyi ano wa ankasa wa abrabo mu ewo wankasa wakoma mu ene wano de meka na se onipa bia unnim ho kyense de obi enim wo ena unhunu ho kyense de obi nso ehu wo enema bebre ho a yeya enipa ehunu enema bebre ho nso a yeya nso a enipa nso ehunu enipa nim ye de na nso a wotie me no unnim ho pa yie pa eche wankasa wo ho nanti ade bia no a Onyankopɔn watintim ho asɛm o Bible mu de amanye Onyankopɔn se yɛntwe yɛn ho emfiri ho no a Bible abodin sɛ ɛyɛ bɔne no sɛ
we are did can say Ewurade sell any can't asie na awase yedi ka busi ye won say enema Nyankopɔn se me anya ye obesɛ ye no ubusa wo ho a awase answer no eye say no menye no ti questions no ena answer me na ni ebubusa ye ho awase answer ye no enema Nyankopɔn se ma enye negative things no enema Nyankopɔn se ma ye nye no negative endi awase won so answer no so awase kwanya say no menye na menye bi di wabodin say yenye ye sa de we de mbesa moye abrabo mu na de we na mbesa Christopher moye na nyamso mfo moye nso no so ubusa wankasa won so a esa answer no yes yes meye. The negative questions demand negative answer and positive questions demand positive answers. The enana ne ye bubusa ye won di eni kan ye bubusa ye ho sa de bia Bible no se manye bia no so Nyankopɔn pese manya entene a ne ubusa ho ana se ni busa wo Nyankopɔn busa Nyankopɔn asem busa wo a e wo se ene wansa no ye dabi say answer se ekoya dabi ni ane pa ne se wo danger zone mo pa le se na ye wo hair ti answer bi Nyankopɔn busa ye bia fa ade bi ye bone ho ade bi ye ntene ho ade bi ye anya bia ho ana se ma bodin bia e se answer e se wo busa ho se dabi menya sabi se eye ade bi Nyankopɔn se yenya nso a yenya so say yes meye yes and they will say answer yes say no yes answer was yes no and the sound so yes aha ndi and no ye better see e ho ahwe enka Nyankopɔn asam ne yehwe e wo 2 Corinthians 13:5 aha ne yehwe wo se ho ne nyina so wo se mon so mo ho nhwe se mu wogidie ni mu ana mumusa mo ho nhwe ana se muni mo ho se Yesu Kristo timu mu to se mon so mo ho nhwe o mumusa mo ho mon testa mo ho nti ne e better see e ho e bubusa ye ho ahwe sa na Bible na kanti busa wo ho hwe ubusa wo ho ahwe di se ubusa ho hwe na se wansa ne koye no dia na yes say negative dia say no say positive nso a say yes to wo tie me obetimi ayi ano wa no na obetimi ayi ano nso wa ko mu bi oti wa nkasa no ti asema ibusa say one nti omo elders amino mo studio nso ebe yi ano nti say omo so ma mo kam san ka wo die no nti say wo die no so omo ka say no na wo hu die so dey a ne say ene so ye hu adwuma pa na omo so ka say yes omo de answer na ko yi no de maye ti wa wo ho na wo de ma ka wo die hwe nti ubodwa maye no obokro no wo sa wa de no okuntokwa no waje obi kunu no waje obi yire no kuma bribe no woje bribe no wodi konkonsa no wo ya hand time no obi hu asama eswa kuma mu no utwa ntoro no wanu ya toro no wani brade no munyana somo hu ze ekro no din bibia ese ye no yemfa kakra bi enka won usisi nipa no ubu nipa kwasia no utirim yesum no awudi se mo utirim no udutwa bi ana no udutwa bi no o je si ana no nje se we are boysen no ufiri wukunachi no we are between na no unu obi ya aka no wosom bosom no ubodua no okantam no we are bayifo no ene se question ya se question bi negative question bi ebusa bia wa bra bonfa se no nhu akosie obokro no wo sa wa de no e wo say di se ekoya yes obokro no yes udi ewu yes we are abortion yes ne se Nyankopɔn atem wo mu wan kasa ko hu se daachi bia no asem Nyankopɔn busa wo a wansa no ina meka se onipa bia wutie mi bia wuni mo chen se de obi nim wo the answer no wan kasa won che we are abortion wo firi wo konachi okontokwa woni brade wo ya ho ya wo ta obi ho asambone se mu e wo se ne nyana ye no nkwa wa brabom kosie eni bibia wo se negative question bia Nyankopɔn busa ye bia wa ya brabom hu bia na wutie mi bia no na won se wa brabom no ko ye yes dia na ye se wa brabom no wa hu se ne won tan Nyankopɔn anim ni obi na beka je se won tini o ni obi na beka se me se won tan kora na wan kasa no e wo se obi ya za me na ho se metena na se mentene
eni me bisa me won say me bodwa man ane Nyankopɔn hwɛ sɛ no wadi obi kunu no wasa wade no unu tubotom no wani ɛwɔ sɛ no dabi mama yɛ ne yɛ bia nkɔyɛ dabi bibia ɛbɔne bia no ɛwɔ sɛ dabi eni sɛ ɛyɛ ane ne dabi o ɛnsa yɛhwɛ positive questions nso deɛ Nyankopɔn hwɛ sɛ yɛnyɛ no nso yɛbusa wɔn nso a ɛnɛ sɛ yes ane ndi ono nso ndi wa wutie me nso wankasa yi anu wo mu yi anu wankasa yi anu wo na busa ho fa busa nsem bi check ho ne wudi ka irika ri nsem we check ye ho ya abra bomu a yakonya ngopon ani mu a na obusa ya ne a irika wa answer no ndi answer ne de wa won che enye obi na unim ho chen se de obi nim wo wo hunu ho chen se de obi se hu wo wonim die wo mu ne die ni mu nyina wonim se de wote pa ana nti odinyango pa asam so check ya brabo ti wa brabo mu no e wo se ne bibia yes no yes ti yen hwe question ye busa won so na wo so yi ana wo tie me woji Yesu di Yes. Woji Yesu di Yes. Yawo foforo. Yes. Are you born again? Yes. Yawo foforo. Yes. Nkonkon tumu. Yes. Wudi enkwan mamu. Yes. Is your name written in the book of life? Yes. Ya kire wudi enkwan mamu die. Yes. Ya bo wasu owrade Yesu Kristo din mu. Yes. Okwa sorry a ekire wade kwan. Yes. Ana okwa sorry a ekire wade kwan. Yes. Editi ni pa many pa ko heaven. Yes. Ekire enkwan die kwan. Yes. We are regular. I was sorry krumu ana. Yes. Obo mpaye da. Yes. We am pa abofo. Yes. We are fasting. Yes. We see Nyankopɔn asɛm. Yes. We vi Nyankopɔn asɛm ho. Yes. Wokɔ evangelism. Yes. Wokɔ asɛmpa kyerɛ. Yes. Woka Yesu ho asɛm kyerɛ nkurɔfoɔ. Yes. Wo ni so suma Christ. Yes. Wokɔ follow up. Yes. Wo yɛ boro tight so. Yes. Wokɔ asɔre mu a umma. Yes. Umma. Yes. Wokɔ communion. Yes. Ya yɛ wo ho adeɛ. Yes. Wo bra wo ho ase. Yes. Wo bu adeɛ. Yes. Wo dwo. Yes. Wo ka no korɛ. Yes. Wo pɛ nipa. Yes. Wo dɔ wo yere. Yes. Wo bu wo kunu. Yes. Wo di adwuma mu no korɛ. Yes. Wo abotere. Yes. Wo ya dɔyɛ. Yes. Sana ma wɔn nyinaa ebebre ti wɔn nyinaa na sɛ kɔyɛ no ɛwɔ sɛ bibia yɛ positive bia no a Awurade ebusa yɛ obia kɔnyambo ebusa wɔn nyinaa fi yɛn nkyɛn ɛni wɔ sɛ yɛ asetena mu no wɔ sɛ mo nso mo ho hwɛ mo musa mo ho o ti ɛna wo busa ho sɛ wɔn nso wokɔ evangelism woka Yesu ho asɛm kyerɛ nkurɔfoɔ wobɔ ɔbɛra asɔre Nyankopɔn ɛpɛ hon kronkron tu mu wusu Nyankopɔn asɛm ana wo de wokɔ pray for me wokɔ asɔre a ɛkyerɛ ti Nyankopɔn nkwagye kwae ana ɛkyerɛ ti Nyankopɔn asɛm ana de wokɔ asɔre a yɛ ma kwankyerɛ nko a wokɔ asɔre a yɛbɛka de yɛ ka de wɔyɛ wa kyerɛw yɛ ka de wɔyɛ wɔ nko a ne abrabɔ mu yɛdie nko a mu asɛm na ɛkyerɛ wo ana busa ho sɛ wodi Yesu di Awurade honhom tiw mu Awurade ne honhom atiw mu ana yɛatwerɛ wo din wɔ nkwa mu bi ka sɛ na ɛbɛ na mehu sɛ yɛatwerɛ me ni wɔ nkwa mu na ɛne no nkwa na abɛgye Yesu di yɛ sɛ no nkwa na abɛgye Yesu di yɛ deɛ ne wonhunu na sɛ wagye Yesu adi na wonim sɛ wo din hyɛ nkwa mu di yɛ ane na wo big problem paa kɔse honhom tiw mu abɛhu bi a honhom tiw mu bia no na abrabɔ sesa Awurade asɛm ɛwɔ wo mu wosua Bible ebi obu wɔ Nyankopɔn asɛm koraa no ɛbɛ bosomi ni koraa Bible koraa wɔ miemu obu koraa sɔfo na apostle sɛ ne wo kan sɛ nka bosomi na ni mu di sɛ nka mɛkɔ heaven afi koraa ne mehwɛ Bible mu koraa obu afi koraa ni asɔre wɔkɔ asɔre afi ɔkɔ asɔre afi ɛwɔ sɛ question bi Awurade asɛm ebusa yɛ bi a ɛfa brabɔ papa ho bi sɛ yes wo yɛ ɔba wo yɛ warefoɔ yɛyɛ wo ho adeɛ ane ayɛ me ho adeɛ wagye obi kunu da bi menye obi kunu wotwe mpana da bi mentwe mpana ne wotwe mpana ane wo saa wadeɛ ane wo makoro no ane wonu wi ane wotwitwa bi ane wokontɔkɔ ane wani bradeɛ ane na nya saa ne na hu paa na ɛnsa sɛ ane da bi o ɛnsa ɛfrafra abrabɔ mu ni asetena mu no
and when Yamupo Busa at Tinipa be a Busa, Mummy say, and I never want to cry our Brabomu, any as a Tremono. Say, Anne, there be so, when Yamupon say, and also you have answer. Say, Anne, there be a woman say, Ubeka say, Anne. Ubis Mecca there be. Nano sono, Radian say mono, the Ubia Becca Biano. Say, a Noah, and answer a yes, ya. Nyankopon nim ensu heaven kro quiet. The question be yembu side. We are no more so kra once na o de ma no. Nyankopon say, "Didi ka do yembu side say uwokunu." Ani David. No say uwokuna. O de say uwokuna. Ani a, obekọ heaven na onko heaven. Obekọ uwokuna bekọ heaven na onko heaven. Ubeko. Uni kunu so abekọ heaven na so onko heaven. Ubeko. Ni nti say answer dey say uwokunu. Which man can say ani ana David. Nti say wo dey wo tie me no. Wo dey say ani a ani David nso a David. Uwokunu David. Uwokunu ani. Wasifie David. Ani. Ndi eguso no David ni ani no. Ohwa wo dey nemu obu ho a onipa ba ko dey wan san ntimi nkoya ani David. Nemu nipa me no omoto ya say no ba ko beka ani ba ko so aka David. Na wan so awutie me no. Won so atere de wo ye wasifie David. Ani. Enti obi si fi obekọ heaven na so nkoya heaven. So answer we no say no say yes yo enso heaven won kura nkoya. Won yere. Wo yere David. Ani. The ani David nyina no nye say enso heaven won kura nkoya. Enti ebia wo hospital David. Ani. We hanti we dem fa na say ye ko David nko a ni akọ ani nso afra say ye nko David nko a wo hotel David. Wo store David. Wo hospital David. Wo car David. Wo fie David. Wo kokofuo David. Wo mefuo David. Wo ya doctor David. Wo ya nurse David. Wo ya teacher David. Wo ya manager David. Wo ya accountant David. Wo ya headmaster David. Wo ya lawyer David. Wo ya CEO David. Wo kra masters David. Wo kra PhD David. Wo ya professor David. Wo ya MP David. Wo ya minister David. Wo ya wahene David. The omeko hela na David ana yensa musi enwe se ne ana so omeko he say ani a omeko heavy ana say ye what the enemy me what dia ene eboan we abrabom but the yambo emusa o say 3 years no na we professor and the emba say the mo dey say mo ka say dey go they say enye so ani yenhwe mienu yenhwe uwokunu Ani. Uwoba. Ani. What's if you? Ani. Uwo cars. Ani. Uwo hospital. Ani. Uwo hotel. Ani. Uwo store. Ani. Uwo kokofuo. Ani. Uwo mefuo. Ani. Uwo doctor. Ani. Uwo nurse. Ani. Uwo teacher. Ani. Uwo manager. Ani. Uwo accountant. Ani. Uwo headmaster. Ani. Uwo lawyer. Ani. Uwo masters. Ani. Uwo PhD. Ani. Uwo MP. Ani. Uwo minister. Ani. Uwo ohene. Ani. And you when you na ani we no dey go heavy na. Ani. Ani no emfa won ko heaven and ensu heaven kura so kwai so nti won ma abrabom ne ma bi won ho a but enne no so no sa ne ma wan nyina ehia oni pasese mu die na so die di kan a wo se di kan hwe ne se die be ko heaven ene die emfa yen ko heaven die be ko die emfa yen ko heaven na die abrabom mfa so ndi se ukra PhD a now the answer no yes we are no fear say yes obu ampa me kram PhD yes me kram masters yes me a professor yes me accountant yes me a CEO me yes me na me a director me na me a MD me na me a boss me a MP me a minister me a board chairman yes we a board chairman na we sana mo nyina na ensu heaven kram kwa yo ensu heaven kwa na wonya obu me cars me work cars, more houses, more stores, maybe the obinsu ni bi obi dey no minister. But the question be a funny paya system. Ah, the ever have and there was nyina ya answer no. Yes. What dey no pe ka we say ni asem oto. Nema abrabom nsam ni ewiase mu asem nsam dey obi dey no. Won so dey yes.
obi wo bu say wo kunu obaka say mini kunu wo yire o say mini yire obi say yes me wo yire nanso di o kan say no ni do kan say yes no o mi ni na ba mo bre yi o meko heaven di o si dai a wo asase ebi a wono a asase a wasin da bi asiso kama bi a na nigie no wo fie yes no mi ami fie obi so wo fie da bi me ha dai no ye no be ko heaven do ye yes so be ko heaven obi a wo be na yie dia na mo bi won so dia say e no dia ye na heaven no unya kwa anko ye ni kan tiro ba dia sama se wo ka bible sama mamo ane nya ane na da bi nya da bi eni yes ye na yes o wo kro no yes nya so waka say yes na ye no obi wa na bra bo ka say yes ya ye no obi wa na bra bo ka say yes so a yes me nya very adie nyangopo empani nya atwam hypocrisy nyangopo mpe kura na lukewarm nyangopo mpe events buturo obeye nyuna no ye nyunu obeye hye nso na ye hesa umagama nya say yes no ma bra ye ni ba bebre ya bra bomu no ebi ye yes ebi ye no ni yes afrafra ko ya ka chen say ni pa di men kwoti bone ntana se ndi bone ne papa ye bebre ama ne bone ya kakira bi enya no yes yo say ya bra bomu no abrabomu tene abrabomu nyamasoma pa ade ye ko heaven no say ya abrabomu ansa ko ye no ko evangelist na won kwa hu se wo danger zone ti wa wutie mi bia no wi ya no bia wa abrabomu bia no de wutimi ya no bia ne we nko say no bi negative answer ne question ne ebusa wo bia ye e wo se Nyankopon edima ne yes afiri wo no say ko ye no pe Nyankopon edima ne yes afiri ye say Nyankopon edima ne no afiri ye ko ye yes pe humaye wo bogaman Nyankopon hwese de bi mogaman ya ye onwa de ani ai me ho de wade obi kunu menyi obi kunu uche su obeyere min che su obi ai no min che su obi ayire wo mokro no me mokro no ade anya wo de wa fa da bi ebi e wo se ya bra da bi nko a da bi I don't care so we pastor emfa ho so ye elder emfa ho so akwa asori ya che emfa ho so nura nkwa na akwa asori e wo se Nyankopon asama de wutie na de ti obi a no e wo se answer ne ye Noah e ye no se yes so a e wo se yes wo Nyankopon o ka Nyankopon asama o 2 Corinthians chapter 1:17-21 bi ho na o chere ne ma bi o Nyankopon asama se Bible mu no Nyankopon mu ana Kristo mu de ye ni no ni yes ho Nyankopon mu ni ye ni no ni yes ho se wasam ye no ni yes ha o ka na o ka Noah na ha so be kan yes o ko ye ha o sa me ko ye oba se nso o se ma nko tina so ma ye da bi ni ane ya bra bomu sa Nyankopon ade Nyankopon eti kura no so obi o che se o kwa epipiko hu nso nu aba na anafo bobu sa ho asem hu papa ade Nyankopon pani nya atwam sani ya wose wotie no saa Nyankopon pese yeye awa bra bomu ekenka Nyankopon asam no a 2 Corinthians wo no Onyankopon epese abrabom no ya abrabom nyina ekoye se eye dabia na eye dabi nko a se ane nso a e wo se eye ane sa na Bible no eka enti yeni kan ehu ne sa se wo se ya asam ye dabi na ye ane nso ane na de aburu we nyina so no efiri boni mu enti se de Nyankopon asam ebie ne no na Onyankopon ye no kwafo nti ya asam ye ka kire mo no so ye ya sama ka kire mo no nye de enye ane ne dabi Nyankopon ba Yesu Kristo amene Timothy kan ne ho asem no anye ane ene dabi na emum ane ewonimu so ane nko ane Nyankopon mu ena dabi enya ane dabi o enya abrabo nya ane dabi o sa ane dabi nya ane dabi oh Nyankopon asem nyese bia obi a obokro no ane odo dabi e was say negative no say answer ne Noah positive one say no say yes and they go have you necessarily e be se e bebre no ali ase ade no say nipa yentimi nkoti bone entrance bona ka sa akire wo poli e man go fo bi mfa nsem mi se adwene mu so nipa de ewi nipa bia ni ho abone ni ho na boni ye wo ye hu nti na Yesu be wi ase be wuji ye eni nti na ma hon kronkron so metana ye mu ni wo mo ye mi nti mobra papa enso ye ka de we nya se dia me kokwa so re be na nya wa so re akwa na mi busa anwa asem o hon kronkron tu mu
Awurade ho ma tu mu Paul si o se gisa mo fata bi o ebi Nyankopɔn mu no Kristo mu no eni se ekoye ane ne da bi o ubodwaman ane oguntokwa ane oyaka ane ana ade ti asori mu ana di kura Bible e wasa answer ne no tibusa ho ade bia Bible no bodi wona asem bia ye negative bia ni nipa ko wasa ye mu bia ro fabusa ho tena se fabusa ho na wana wuni mo ho enna yes the best doctor is yourself wan kasa na wuni mo hu wan kasa na wuni mo ho enema ha wo widie mu no wuna wunim Awurade asem etu yefo Onyankopɔn kasa kyerɛ pa yie pa nyase bia onipa wose ni modwaman enso modwaman wose upeni pasem ane me peni pasem enso no peni pasem na yasa na sama koye ane da bi o ane no ne ane na sama waka ne sa da tie mo manya sama ye kan ente sa ewa koma mu ente sa Onyankopɔn anim me Onyankopɔn anim a Awurade na se ne ebebu ya aten ndi se obi a na sam ye yes and no woni na mre bia no de waka no nya sa na wote we nya atwemni wo se asan ma ye fi makoma mu a wo bo onyi fi na koma mu wo so de ache won fa nche o wo so ja ma na kan se se ne mu o ne mo de na sani ane no me de ache wo me ja ma na ka me ye fi mitirim na sam ye ane de waka na sa pepe no wote na enu na ye de ko have you when entity pa wo se no kware Kristo ni bia wo so Nyankopɔn bia no tena na busa ho se oni he wa kware mu no wa setere mu no wa brabo mu no eye ane da bia na ana eye ane abre ade bia ye bia no wo mpa ye ane wo mpa ye me wo mpa ye da bi wo ya come chen da bi wo kwa evangelism da bi wo ye bro ta so da bi ene na je se hu pa ye pa ntu Nyankopɔn ba se ya asem eye ane nemum eni se eye dabi ane ti wa wotie me ena wunya dusua bi afiri mu ti obi e wo so Nyankopɔn bia no ode ese ne so ba so Nyankopɔn bia no wo pa he de akoro bia no wo se asem me ye afiri metiri mu a me ye afiri metirim na asem ye ane dabi menko enso ampa obi wo ka so hwe soro na se wa hwe fom a ade beto wani ne kura wontimi ene honkonkon tira emetena wo mu na woni ye mu no eye dabi na ne wase obisa ho bia no emu bi koye dabi mu koye ane dia dabi de o se dabi bia ane bia be fere mu bia no wo danger zone mu se e fere pa no mu say no anka yes but me bra bo mu de no ma me ye Awurade hu mbobo se wo te sa ye bo mpa ya ma wo se Awurade hu mbobo won fa ya boni nche Awurade emetena ye no me di abra bo so ne mpa asori a church na Nyankopɔn asem a de be ko heaven me bo mpa ya ma wo se fa ho me Awurade enka achi se no bi wo abra bo mu asan ka yes ya ene enka achi se yes bi wo nso se ye no nso a enka achi pano duro Awurade asem ya duro na wudi achi a ebeboam Awurade me di atiefo nyina ehye wonsa ene wona mo nkronkron so akasa kire so sa asem a na wodi amaye obi a na bra bo bia me Nyankopɔn wo hu se ene bi wo a wasem ese wasa ene so wo ye but wo ye no wona bra bo mu yes nso afrefra wade me sro obi te sa ane wo su wona bra bo hu a fansa to no so ni wo pe nkwaje ye nso wade me so che ne nkwaje ye kwan do man ga na se wonsa shiraye na boaye mani nsi ye yie eda wase e wona Awurade Yesu din mu amen.